Enti menya Amen Scientific Herbal and Laboratory Services. Ewaha. Eno babedi enkomo Dr. Seusu etinedwem. Dog me mwakwabe. Yeah. Na ibi abokodi. Nyame adom. Na shake hu ye. Nyame adom na ye pa. Ono so chia mo pa. Wadaro ma yento ayenkomo no eso ene yenkasamfa erectile dysfunction. Yes. Erectile dysfunction. Bema ne ho sheden sisi so sa. Yebebo ho nkomo. Nyaba. Dedi kan meda wase. Na amachia wahwefo ene Ghana fo nyina na sidakese pa no ekoma otumfo nyankopon esanse ono na Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital otayechi oboyechi dom wame nyansa nimde ne ntiase wama ye nuro nwanwoso nuro krogen sadi mfidi otramodi machines aka ho na ye de boa omanfo no mudi wa pomden kwanso nse Amen de kayempese obi abe yare kra yare ya yare ohoyi emafie jija yare etimi mo ohia pa de ohia ne ahokire o de skani nyina so to so nti wo bon se yakasa obi pa sabi oni ani da so a ye de yare de na to fom se adwuma kra na wo ya na se sabi adwuma na bi esei say business bi ana se company work bi na yi wadi a wo opportunity se obe apply as a pay adwuma ana se well business kra wo ye bibi fofra bit na emum na se saa ne o ma nyina agigu ana se yare na aka wato a bisi den ena wakoye saa ne o ma nyina nti Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital we nyina nti ne etu ye ho asi wo si ye beso mamanfo na obi adie wa pomden kwaso ti wo hwe enro de bebre eduro bia ne ho akade ene ya sa bomodin edin fidie de de abanansen a wokodem afidie a wokowuramu a na yi wunyare wonyina na sa hye treatment ase ansakra na afidie na sa kire ye aduro a ye de kanwa obenya apomden nti utifie wo ye den yese bra Amen Scientific na ya mwa nti wo de frɛ 0244 227192 0244 227192 020 722 9505 020 722 9505 0245 275 254 0245 275 254 Miniaba yeka eye erectile dysfunction na say eye sebi eno ye mema yare yeka erectile dysfunction na ti otwa nyina ne se bema ne ho ensisi ne ho so bema ontimi ni agro wompem bema sebi oye kojoto so hu ade a ema yenyina ebedi adanse sa ade ema bema ye mema sem sipi na esita ewie pe yo nyina sebi ye bema nti se ya tete stories ni bebre nyame amwo a wo ware na ukofa oba ba fi wa ware na ye ne ho ade kama amamre kwan so na wasi abrosan de natenem na sebi wo bema sem nkoyi a nyame amwo a ono abepake ne oma akọ ana so obi de osekan be jananka ena ya ade a nyame na de amanti emani gie sonko ba fie ena ya stress reliever so enti usha se koba se bema bia no obenya sebi erection a complex process ya adwene di mu akotene pa ye hormones di mu akotene emotions ahodo di mu akotene ye nerves ahodo entini ahodo edi mu akotene so hu ohwemfoni ye da so ya entini ahodo a wo be ma mu ni ade ne di mu akotene muscles ahodo nse ye be ma no dompe bi animu enti ye sebi muscle mass entini homa tissues ni ade enti se wo no ho kani be hia na moja no pompe kama na moja be ginam na afi wo be ma no etimi agina so kama enti se koba se wo a wo hwe me wo de no ebia wo no ho kani di ho agra be ma ne page animu na ansa na mudi bebo so kra no agye mu a there's a problem e wo so oba na ye hwe sa anso na obi wo ho a be ma ne be page animu odi bo ani a no agye me no na ene na mafo Canada 1 minute no eno so there is a problem wo so oba na ye hwe afi obi no wo ho a ne wo kani bedi no ho agro sesen de friend romance no sesen enka no won de ne chese
santifo beka se odob na da wo de kojo to ye obi no mo ho mo de na kwa koduru ba bi se sebe ne atenka kura ni ho nti yakoba sa na efie ho no one ne yere te se aniafo ezanse atenka no kura bi ni ho na ye so many courses be physiological be psychological na ehwe physiological na se o sugar o hwe ya so ya be masemu akoyi kojo to enkoyi no dodo na ayehwe no emu 80% se kire yare na ekofa ba asai nerves ne nhoma hodo ni nyina ama be ma no entimi kura mpagya na ho pressure yi kosuru bebrebe onhwe empe ho asemu ni entimi ma pressure kosuru elese drugs cigarette insadin basa ni nyina etimi ma pressure yi ye be masem yi ekofom sa anso na ne bitters ye ka bitters a chese edura ye den sadin na ahye alcoholic drink ye nyina enso nim se nka plants a ye de ye ne de ye but insadin no alcohol no etimi damage nerves no tinyame amoa na ko damage upu den da nerves ne ade a bitters especially young ones no o ya asase ne de obenya ho ayi but unyine kwa ani mu na afi de na samre no kura bi kura afi na nyame ato nsemu a wo se oju ani wo na wo yere ne wabusia no afi kodo to wo na oda wo chese nyoma awodo bebre empo psychological no ye wo anxiety ni depression ye wo stress no mini aba so he a ya bon komo afan yarewa be 50 ho a emu be 45 da bi e stress ya besi abo manfo nka ye se nipa bia na nti no tumfo nyanko ba anajo no senka waye adwuma damu ni nyina no anajo no na wo de ajo ahome nti se ko ba se wonye obi a oje rest bebre a se wa amfa ho antom pam anje ahome a nipa da se ni de wo betom pam nti wo be choose wisely se wa odo ho betom pam bra no ajo ahome ana se obi do betom pam obi do betom pam ana che se one ida se wo yare ono no wo pegyaw do atum do ana se sebi what one anano mo nse do because wa nyimra anye wa homi bebre nti stress mini aba stress de bia Ghana ye o se ye adwuma koba ne ade but e wo se nya breso ne de ji wa homi ti wo adwuma no ye ne night during the day no say 6 hours bi kra no ada kakra rest we nyina ne afoforo bebre nyare wa hodo bebre nti na army scientific say bo modern na bra be hye mfidie mu ne ncheke ohun nyina adanse die de etwagu ye nhwe de ye nuanom a omo bedi adanse nansen adanse die bebre ansa na ye beto aso no o de ye nhwe adanse die de ye se bra na so bedi wadanse o tena ho ama yare ase ofie hwe adanse die ye ba ye beto aso o time no aso fa che aha ana ye mbo okay o di mbo number no la say nyambo next week na ya boy no mate no problem my number enti say I'm scientific ye wo asoye no bebre say doso enkran ha de ye odome CFC flat ni nchen wa eco train dade no so wo no obehu I'm scientific asoye e wo ho saa so na akọ eye lashibi klagon a obehu say Goy filling station ye ben ashama na bridge no ba bia aka bia no ofre numbers na ye be kire no aba na ya bo announce wadi e wa pomden kwa so 0244 227192 0244 227192 020 722 9505 020 722 9505 0245 275 254 0245 275 254 numbers yimu bia ofra ya be joso I'm scientific ya say allow shafi nyankopon ene yaresafo na so tumfo nyankopon so timi ade nyina ye de a na che se yare ben na I'm scientific ntimi hwe yare bia fi utiri so kosi unase awo ana stroke edian bra ya be boa na so wadiye e wa pomuden kwa so na ahoto abafie yada se papa Dr. Seusu Amen scientific na ofia oni yadi nkomo fa number na Fred bibi chiwadua ono mo akasa yenkomo no ye wie na mum twa ne sisi na obedi star 281 hash option e 4 kwasi ba na what the draw no atwa so star 281 option no e 4 star 281 hash option 4 twa siko sika 1000 Ghana da hono ma e ko bi account mtwa kwasi sie ba no de atwa so medi afia amankwa tamaklo edase